Arafo yema munyina akwa banna yemfa mumre NYANSAPO kasamfonyini so NYANSAPO na wagye sey sanne badwemba YouTube ehonomo na yedi edwumadi entente fidie baako wo ho eno no enya asem keto akwa wadaroma se wunua bi hu na wonte na wontuntu ntimi ni hu adanse bia ya no subscribe na wa share na wa like se ne be ya wunua no obetimi ahu bie na wono nso atimi ahwe bie ama niema akonkan enne yasa atenase biem ya tenase ayaba yes aba besuade de afa Asante ene Ghana amamre ne amba kwasem titiru Sante mantem hanmo ena no no twedi ampon borebore yoto nsuo no bo wie wo abaduasa wo aduasa na osaje abayenye na daroma mwowisi no wo abaduasa no oje abayenye na daroma obo a otumfo ne ne si okrowe ne obrore nwoma so no tisikadwa kofi so ema Essumegya oyi ohene na ochirikusi na enye asem ketwa pampan so sasa eno nso saa wo modern ema akonwa yi mienu ya adahwache yi na ochirikusi Essumegya no na afiye pampa so nyame ya adom ema yenya na Gyamfi kumanim a wotoso miensa pampa so wono na abayi wo hene wo ho na eho de ene ho anigye a ema wo pemso na anigye ema wo de tudwa se ye Essumegya hene dia ene obetwa dwira na se obedi odwira afahye wo ho no nene ye bebo enkomo na ye dia ba besi odwira afahye so a enya asem ketwa na enkomo pote na ye de sha asem de twen na me nkomra na me ba mema woso ate na yakoye ni mabrewa ye mo akwa abamfa mre NYANSAPO so eje osu oburu wada worma na wumpo mo te sei nkopon adom na nanu madaroma ne mo mpaibo me wo nkwane ahoden e de twedi ampon so ase wada worma ene ye wura mu pa na ma me hwe entuma ye afire wo ne ye ye benya din bi ana entuma ye fra mi die kane no na entuma ne bi wo ho a ewodin ne die ne din de ne afira no awuruku yo bia timi fra bi yo na me nso me die ye ndi aye asobayire doto ntoma na ayate no se ya na etie no yo arefo what the case you bibi se wuni ma me ntoma ye se fe na asobayire doto afi entoma atetene na eni din no ye fe na awuruku nti fatu tirim na ye nkoi afi ye ekode a ye hya ase de aba besi wodwura no eye edin bi a ya bwa na enne ye pese se edin no ye badi babie mu na abre wa kire ye nabose eni senti a ye benya saa edin na enye asem ketwa edin a meka ho asemi sawatia oduro ni mapew edin no kra no saa ne ebo no na saa ne ebo no na nya saa so de ebo na efiri hene ene beduru heyi yenkwa abrewa ho ni wia ye de abesi odwura afahye no so abrewa ene de metiefo ye ne abre ensam ne de da won ma ye keka ne de watere no ebinuma aye abebuo aye bubu no basa emire bi me ne wotena ase wo kire ye yesi ye keka mafunu ne ye keka madampan wo kire ye sede eno no yesi kai esi ye keka ma adampa enye no wo kire ye se ne yesitie abebuo ni bebre wo ho no mo a yesisi nase kasawro so nti aka ase no oduro ni mapew ya tepa empanfo de ya na de dedama no de ya ni oduro ni mapew yo empanyin se ate abusa eni agro no na enedei pampa so hene ene Essumegya hene a ye wure yie no eye ene gisem ti se nkonwa mi yenu ya da ho ache a ye nhunu de ye ho se eye de ya na wo man ne fa bi ache se ade bi edi mu asirim ene de onyankopon adaroma na se etutu eyi se akure mi yenu ya bade a na ye ni gisem a yo sem todum bi edikai ansana ye hunani a pia yenko abrewa ti dwuma me toa ma na se tutu ne se na say amadi opai na nyanyinu enwura na say
Nana say ya me ni dia befio enwurae emrono ma yesi asasu weye kobo hiro shirikan Abre wasa ti nyum no mu bi. Nana say ya ma de opeyin enyanyin o enwurae Nana say ya me ni dia befio enwurae emrono ma yesi asasu weye kobo hiro shirikan Nana say ama ne open enyanyen. Nana say ama ene eniji abefie. Enwurae emrono ma yesi asaso. Weye kobo shiro shirikan na se shirikan no enye boni beka se nye fake David papa nkeka wa bi ene ho se tutu ama de opeye nyanyen enti nam se enti ama eniji abafi ene anwure ye nkwa ne nkobo shiri ye kobo shira eye shirikan yaw enwum no to ye no eno a na fe de ya bibi mu nti se wa ntensemfo ani ya ya kirema mo abroa to aso me nkwa anim enti se de shire no a na eguso ubo eye shirikan enye se nkeka wa bi a wo mu na Asumegya ewe Oduro ni mapawu no nsesaye bi wo na yegya nhunu ne kwai no ye diswe NYANSAPO na mabeto me wakofo poma chichikui na de nananom aka atumi tirimo tete a me wire nsiriye no me mfa nsuma mo me da na di a kire ne nyina ne setete no ye wo ebi mu firifom pie wo men bi so fu firifom me pie eye me a me papa kuro mu kunsu ebi pie ho sa na ebra obofo no ukọ owire mu no sini efire ni burubi wono na bra na na pa akwadwo ede na de hye ni kọ kunsu no kọ chichiri ni kuro no kunsu oyese wonhwe wo ma no we ma odi won kọtena wa no wo hwe wo na wo bo wo mo ho bai na wo ye ha soso bere nana ene ukọ owire mu na dwubi enti watawa no wo hu nse asase no mu apai prekope tete ne den sankyere ne wo ho pai ye na kyerese wo gina ho hwa wo hu nse mpanimfu mienu apie eye nipa nipa te se ye nibo no a bibi ye nsakira wo mu ho ena emaayewa mienu apie ene ne yamhye no wahye na wo mu de sekina dododo ho ne aprapra na wo hwe na afi ememo wa mienu ne ye pie na panyini baako no wa pie na opie ye no na panyini burube yi de ogina hohwe enti ba se panyini baako se pie ye no ni nipa na kwaye nso enimu ya me no kase nipa be se ba so na apie free from aba enikan so na akonwa nso so apie ehemfo nkonwa tuntum yi bi na apie na abeto kokko no so ni wo ma fa ato ho ti afere de ba ya no se afe ni wahini no apie na pia na se de yesi ahyehyɛ no so nya asem ketwa fere be me wantimi no wotiam se kunso dwomogye me na sabre wasa atami nyina no na obofo de wo hinta otete wote dukurum no wohwe fere wotiam ne Twi agye so kunso dwomogye me na me ye hu de mempe ehwa na wohene ne sa apem koye enti ekyei nyina na botire na na bonite no ewura ka ebon na no eni esi bibi di nkonso bi gu ko eno no de ewura ka abon na no anko opem koye
Wa no mi hwe no no so wura. Edom a ye ba no, enye dom ketewa. Ena ama wo mu ko wo hini na epie na waka kom na konwa ni. Efre no Oduro. Nti sisi woko yinim de yebesi yenso yaka ti na efie kofi. Samate. Neja odi wuru mu ba isi. Ani akonwa ni nyina. Ni akonwa ni nyina. Ni konson ni ahenche no. Eno ne de ka bona no. Se no kura be de di wo anyi ama. Oba ko bu ni wira. Oni be hia hina na wote ko bo na ma ne ye. Oba hwe. Ha ye seso. Umu eye bibia mamre ni amanie kuma dwan ni ade wo ho. Ade ne hye na no sa. Enti nipa na kae no. Eni wo mu namu abakosam kyese wo mu ne kopie Asumenya. Wo mu ananka wo se wo no pie ba bia obofo no wo no. Wo di hu wantimi na wo te amu na wo no mem ko ye no no. Wo mu ne didi mu ekopie wo Asumenya. Wo mu kopie ho no eho de wo mu nya akwa ma wo mu nyina pie ma de achi nim nti ye hena ye ne koro ne wo hene a ne niema aka ho ne dom ni nyina kopie enti wo mu koduru ye no a ye nya ba bi tene wie ye no be hu ne ye wira se na Asumenya kuro no wo ho dada te se de ni kunsu wo mu so be bo ye wira ma ne ye no wo mu nya ba bi tene wie ye no na kire se wo duro ye wo hene ena Apau so ye wo hene Oduro akonwa aka kunsu Apau akonwa na omu di akopie Asumenya na se Apau no ka wo mu a wo no kopie wa Asumenya no Oduro na akonwa aka kunsu no so wo pem ko fom ti wo ka wo mu nyina ho ne yakopie wa Asumenya enti wonu ani nyina ehemfo hwan na ekosum wo bi wo gya ma onu ya behye na se asom enti wonu na akonwa na kaaye no wonu onua Oduro ene teso enti akonwa ba akono ene eye ni Oduro ne Apau akonwa nse edini ye Oduro ne Apau Kwame en Kofi sa Oduro ne Apau na nye Oduro ni Apau te se din ba akon egbomu ne no nyenim ni wini no Oduro ni Apau akonwa enti se wo bara abeto Oduro abeto wo hene no wo beto Apau abeto wo hene no nti akonwa no Oduro ni Apau na edi wonu timi di yenso a wantwi bi amem nokwasem onyi no te ho se ye nhemfo na kesesenka Oduro no epie wa ha na enka na Apau no nso to aso a wo ba bi ana wo mu nyina ebepie ha na san ye be mu no a wopem ko na wo mu namu a na wo mu nyina akopie ha ti ya beduru ha de a enya ba bi atana wo ntimi meye akoa na me meye wo hene saa ne ti ye de yakonwa no eyi mienu ye nyina ye baako afiri ha ye mienu nyina ate akonwa no so de nim se wo domanko asi hihye akonwa na no wo mu de ba ne mu wo mienu ye nhemfo ti Oduro ne Apau akonwa Yesu so abrewa ye ba nyina no bete ye nana Oduro ni Apau ye nana Oduro ni Apau ese din ba ko bi anase Oduro no onim Apau enti na je se ni nkyire mu ni nyina eni eya akonwa nipa baanu etena so ye anuafo a wonu edi ye obeto Apau a wabeto hene obeto Oduro nso a wabeto hene no ti Oduro ni Apau akonwa tina ne din na ka honom no di sa wo yo hene ba kokora na oba na sa okofa sa akonwa na edin ni de beto so no Oduro ni Apau Oduro ne Apau enti tete wane de ne kunsu aduana no ene Asumenya aduana no na ye ba akopa ne nei na itimu abebemu ni ade a na nso so minim ye se enne ye wira ayie
Oduro ni Apau akonwa yi ya Asumenya akonwa yi na wo kai ne dada ne titi mu se obetwa dwira no nim se de aka akire bia ye wira obehwe na ya se enei no sebie ko to Asumenya akonwa na na ochirikusi na aba abefa yi senka wo ba ye no na bia okofa asa akonwa dada ye Oduro ni Apau ya nkedi e beda nso no se Oduro ni Apau se ye kokọ no an obi no be fa Oduro ni Apau nti se obi so ba no nso so afa fofora no nso ne kese ye kokọ ene na abrewa ye nkwe se eni ada ho ama me ne metiefo afa ye nkogina baabi enkoka Oduro ni Apau biem ye ka twi na ye nka sabi ni yie akwase obi tuburumu na nkitahudie ene nsawoso wonnim sonso ya edantem no sabe woyɛ santini wokani na akototo de buruburumu edi nkitahudie kogina wo de mansawoso edi nsawoso kogina de mankitahudie a obi a onnim akankasa no bia no wotweewo na ohu se onye sabe okani kan sa ena ete ehoromu eti ene na abrewa yenkwai opim so ani age se anya hwe no tete Oduro ni Apau akonwa yie ni ya ba benya nana ochirikusi anya hwe ede nasi so anya hwe pampa so no nso eka Asante abakwasem wakire mama ye hu dada se pampa so ne ye ene ade ekoba ye nyina ene eho nso no nana jamfi kumanim a wono so toso miensa wono nso aba ewo eho no mu enti ohene se obedi wodwura afahye abro aka bibi kakra fa wodwura homa ye ni wodwura afahye ye afahye ebu Oduro eye ekuta santeman na emira na ekokọ animu no na abeka se niema bi sesa nenso so se sesa kora ye de enwira toto bokta enti se no ye wira wakase obedi wodwura wono na wonim nia ekwan ye obefa so edi wodwura no amena kwesi tete amamere no amenchire meyiso ahunu se Asante amamere wodwura na wo ho fi se na anui de nchirafo si wodwura eye wo mu de a ene ye de ma Asantefo ena Asante aye no akwaside kesiye enti na ye wira de maniji ya mato dwum se hire na ye bebo no eye hire kan ye wira bebie ni emeni so ami ehunu pampa so gina bia de gina firi tete ami ehunu Asumenya santemana yase saa na efire ho efire ho baabi a se wasi emesi dan na yenye ne kama na ade efire ho santeman ase santeman ase Asumenya santeman ase yo ni nyina wo bedi hu dwuma no ebe me nkyire mesu ahunu de tete na nanom de chichiri yikuru te se de bibi na me chirem se Asante na akoye enkura ne ye ho se me piri na wo piri na so piri na wo hoho bi wuram ama entitibu aba ana ho kira aba enti yenka ye homom ye ekroto onu na wo mu ka ye ho bo mu a ye di gi kumase e di gina ho se ya hen kuru ni kumase eno ni se Asante amantu yinu Asante amantu eyenu koko fuja bebe kwai ensuta eni mampon na hinkro kumase sana ade ne wo ho wo mu ye kan ye ho bu mu no e be tumi ne ye den na wo mu di kumase ye ahinkro santeman wo manyi nyina ene Asante tumi na be di Asante a yedi wo manyi nyina sana ade no akoye na si obi so no na ye ne die o sanye won obi na ne die o na ye wono ana ne dia ene wa home so kakra ebi hu de ye ne dia no nso di ayehu ena de nye ne dia nso ibedi nso ye behu ehunu ni ehunu ni mienu nso sanso de nchire masoso etimi afem na se ye betimi aka se ebi kura na Asumenya akonwa yie no yenya nyi nana ochirikusi
ana obi obeba betena so nti na ebi kura na edwura afahye yi no ehinta akata so yi ti se de wo kan ne mete ase se yehene ena onim twaka odwura no ne Essumegya akonwa no ewa aneyie na ni ade sansa na wo chikusi aba afede wo ba no abehiem kena na wadi ama na yefe ebusua ene ahwefo na chese eno nso eno no won se yewurawura what ka mitie makabia da bia meka no oduro ni mapewu minim da sasa enipa mienu mum ene omudin Oduro ne Apau a won betena akonwa baako so ewo Essumegya santeman so asanteman ase a enya asem keto ne yabrewa asante nwoma na fe mu beti ase senti a nyansapo ye frɛ ne se sante enwoma no abrewa ene wadawroma ye bewie na yasɔre so enti se enwum bi ana bibi kakra ne be me awia yetu apono yenye ne nko sante hini wuhui ne huwa ye ni bire se ye yetu bitumi mu se ye wiro te kokko so ene na sante man eni bire abawo nti nya me be kan ne se wo ye wo hini di wo wira wo hena se no so wo nu mum di mu che tini ya mo keka nyina enkwesi hwe nti na idina ntuma me to etwa to ni wakum chechere kuni chireku ya mpon da urumu nana wakum chechere kuni chireku ya mpon ya da urumu nana saye de furaba sani abai jambi biro ye wura de furaba sani abai sodio wakum chechere kuni chireku ya mpon ya da urumu nana wakum chechere kuni chireku ya mpon ya da urumu nana saye de furaba sani abai jambi biro ye wura de furaba sani abai sodio wakum chechiriku ni chiriku ampon nana kum chechiriku ni chiriku ampon ti dawuro emom wo fura bai sani abai no jambibiri he wuda tete wono na bisun bi di jambibiri wono na se wo fum a Asante a na ya to pemu no wona hese dasi na yenya no kwan jambibiri he wuda ti yewura so sa na oti onye ni paketo yewura so sa ena otie onye nipa ketwa ewo hodomo na ahwefo aha ena we nso adesua no yedemo edem besi yama mu nyina ammo enne hwe wogye yan hene wa medin ene abusua pani owusu etuomi